Asanteman san kasia ekrodo mu abo amensu hwie mu egentie nim ame egasama adumamono na akura ni ya dumoto so miensa na Asante Hemaa ekokwankra ane kransan akwantu Asante Asanteman yewura krobia yifi anwoma ampese chikotokohene otumfo se to babio na Asanteman aye nhyehyeye eye na Asante Hemaa dotiye ejuada ebobosume ne da etosu dunum ode na Asante Hemaa betumpem ewa Asante Hemaa himfi a ewo manhia kotokofie na nananom ne womanfo abehwe na niachi ejuada no awia Asanteman wura yewura otumfo se etu babi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ne womanfo abechia no ama no dakena ebenada ebobosume ne da etosu dunsia Asanteman wura otumfo se etu babi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ne womanfo abechia no okuada ebobosume ne da etosu dunsun Asanteman wura otumfo se etu ababi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ahemfo badwa National House of Chiefs aban asianamu nananom asofopon ene etitire pin so ababechia no yawada ebobosume ne da etosu dunwotwe ena Asanteman beye som kese pa a etwato eja na Asante Hemaa kwan sada no Asanteman wura yewura otumfo se etu betena se sada yi ena Ghana mampani aman hodo so mpanimfo nananom ahemfo a eframa hodo so baaye ena abamu mpanimfo nyina beba abechia Asanteman wura yewura otumfo se etu ababiu na Konadu ya moto so mensa beko baamu atia me se sa odena Hemaa ekọ baamu a wonhie ni pabia na Konadu ya dom pampamra wotre watamaso ya kataso kata mpegma da jaso wa Hemaa fichi frecha from repentem from a na domda wo se de ketrema da bodwe Asanteman wura yewura ko be Asante kotokohene otumfo se to babio opintin kanta fentem from akuma kokoko a wodi digrim na brempa bobrim anya Asanteman se Hemaa bayiye die ene kwankra akwantu